Okay. Adofo ahwefo enuanam yɛda bia sɛ ɔde wani akyerɛ Acrolife for Facebook sisi ai. Yɛma ama so ten sɛ ɛnɛ yɛne memeka ɔbrempɔn ana yɛne yɛn agya panyin bi Mr. Afro bɛkasa. Ɛnɛ yɛ na awoda de na ɛyɛ na awoda no yɛbɛpɛ sɛ yɛne ne bɛdi nkɔmmɔ afa na abrabɔ mu nsɛm na nyame ayɛ ama no na wafam asa na wabedu baabi a ɔwɔ yi. Major Afro na aha na wo bo mu by his grace you are going to ase yɛ ma official pa so afi bebree maka yɛn fo dorura bodini afro pacha odin ankasa ayɛ odin ankasa de Kofi Afro ɛyɛ afro AFF dual asafo na tiefo me Fancy Afro. Oh nice. Me Ekwapim Afro. Me pure Fancy Afro. Oh nice. They are very simple. Na Major obi ni mo brempo ahyase na kakwe ji okokre ni wona ne wager do ba asase isu ni fa na ofi ase bo obrafi no kwase menna wo friend Yago Mansa Major wo friend George Kwamena Afro one wo me Ekwapim na no kwase ni wo hwa wo ye diners bi eben 20,000 abankers ni so na wo ye diners 20,000 on your starting ye ko jini school ko pie wo dawu ye ko pie wo adukwe dunkwa ye ko bisade ye chin sa school si ya na so obin po ahese de rough ye fema na e betra so edu enye chi kubo ne adinti school no ye ntima nko ye na ye fa se ye besu adwuma nti ko si Africa na abrabo ni nyina ye kokon kwana nipa faso ne nante wo fine enti nhia okoko ni bia wo fere bi wo sakode ne fro se labor ho na mranti ne baba yegu a se sebita fa ni sakode ara na sakode wo ko Mandela Junction mranti ho ne yetra ye wo labor wo ha no abefre mo kodo ha abefre before ya be be si dan ye wo labor no ba na ni pijo no ma GF 530 pijo 404 kan bi ni bi e no ba no be fa yen ko ana se kwanta nye kodo ho na yesi obi si le dan ya asum bi Bismarck ma asum ya berima ma asum SB Ofori ana uba college PTC kwa baba so me chere driver ka ukwa man second school teacher bi atoka me kwa chere ne ka na me di mate ukosi paro me sum kwa kukoku by his grace uncle funya na peke me nanso no bi enu se intimacy na nyame otiase no ode yam kompempe so na bi o so na busia de mi yo ba ku wo me na mani nyara obi adom me me ni George Afro wa buchi adom me me sister Margaret Afro wa adom me George Afro wa adom me everybody play part of my life mo fa so so obi e no wa jam na by his grace ya tutu anamo sebita for ko PTC a kan wo so akaya ye so ebu ho oba PTC a of record bi sa Afro obi e ni mukro no to nan ni ade no wo so odo PTC Uncle Afro yes ya ko e go we peace ni ade adi wow enti abrabo no metra kosi pa benzu 5 o ye ko e predi ye ko di e predi a of so komra ya o di siri ne top one na egwadifu no ahimachi tu akoso abekenten yes we pray abekenten ya be follow career na ma shisha do sia ne yakọ sharp mu nyina ma edi metu ntimi mo ni pe bredi ma so okuro yi mu won payifo ahụ ya me so anopa no ko ya be mafi ma ko fa ne cars no ko okwa school ma ko okro ho na ma sang di aba awafa before me ko Bismarck wo so sebita oba hinse mu sia ma so okwa pe na kwa mfori before na mo so na dan kwa ekwa ma info ma so a lot just Major ma so beyin bebre we kwa pema mu ya
ɛnyɛ sɛ egu Nana Addo Dankwa ne term of office nyinaa ne som na ɔhema doku a yɛasom wɔn nti som de bɛsi ndɛ megu so som na adom ti ne yɛbɛdu mpɛmpɛn so yi. Ɔbobɔ no bobɔ onua no mu din ne ade na ɔmaame ne ɔpapa mɛno ɔtɔ so ayɛ. Sɛ me maame yɛ agomasa lie de me ne ka akyire me ne last born yɛwɔ George Afo yɛwɔ George Afo yɛwɔ Margaret Afo yɛwɔ Kofi Afo ɔne ka akyire na me yɛ afrabɔne no matter me yɛ afrabɔne by his grace because me obi a me bia ofe bia me ɔmrante dɔm di m'akyi that is ade onyame de kyerɛ me ebi a efe bia youth ɛwɔ kurom ha 100% ntumi ngwan sɛ wɔn fa afuro na ase yɛ everybody wɔn a sese wɔn adu mpɛmpɛn so nya wɔfa me na ase sɛ ɛyɛ kwanbɔne so ma nti obi a de bɔne ade a mekyerɛ onipa bi a sɛ dɔɔyɔ nko sɛ wɔ ho yi okuma mu na fa so day and night ɔde ase. Okay ɛde ase mɛgya wofo wokasa no nyinaa woka wasom wayɛ sɛ nti saa time na wowɔ mfeae no na ɔsaa ɔsom no mu wɔ sɛ ɛwɔ mfi bi a wɔbɛyɛ 18 years to 20 years na saa mmere no wosom wɔ akakra wobobɔ mu kakra ma yɛ mɛtumi aka sɛ time a mɛsom yi sɛdeɛ tafra kyɛ yɛka second republic asɛm a saa bere mu nyinaa ne mfi ase som mɛyɛ 17 18 hɔ a sɛdeɛ tafra kyɛ na mede wɔgbede ma afrogbede na mewɔ de party mu na progress party nso wɔ hɔ mewɔ fa no mu nyinaa wɔ progress nti hɔ nyinaa yɛsom papa Kofi Anko yɛsom Dike Boateng yɛsom Baafo Asia Megye yi saa mpanyin nyinaa yɛ wɔ kurom ha na saa time wɔn mfeae na meka kyerɛ me wɔ me sɛdeɛ tafra kyɛ woanyɛ kɛfo wɔkɛsɛ madi 80 years nanso medi mpanyin na ase ntam nti meyɛ eyi sɛdeɛ tafra meyɛ 5 years koraa medi mpanyinfo na ase nti woanyina hɔ yɛ pɛ wobɛkɛsɛ aforo yɛ ɔpanyin a woanyin bebree daabi because wosɛ wohu sa wo horo a na wo ne mpanyinfo didi. Anuanu adɔfo sisi a na wotwa w'ani hwɛ na ɛyɛ ne mede mɛka ɔbrɛmpɔn sɛ nneɛma a wayɛ wɔ okuafo mu ɛne Ghana man mu no ɔsɛ ɔhene oguan anaasɛ mogya no ɔmfa ngu ne nan so mu no ɔsɛ ɔhene owura Peter Afro na ne ne hyɛ na ɛna awoda ne ne bɛtwe mu kɔm sisi a na wohwɛ a hyɛ page no ma yɛ hyɛ sisi a ma na fo ne bi anaasɛ ne bi hu na yɛ den ɛkɔ so Mr. Afro wo kan ne bebree wo sɛ wo ka Nyame by his grace asɔre bɛ na nokwasɛm ni wiasefo ne ayɛ competition wɔ nneɛma ho mekɔ asɔre ne yɛde bɔ ɛho mmra meyɛ presby ni mapa na edi kan na meyɛ Romani mene na bɛrima metena ne nkyɛn wɔ Dunkɔ ɔwo mo Roman mu ɔyɛ ho Roman mu na before a mefi Dunkɔ abɛdu ɛkɔpɔn no na me nam so de wɔsɛ Presbyterian na me na yɛ presby nti ɔde me kɔhyɛ presby nti presby no ɛhɔ na ma asom abɛsi na dɔkwa sɛ na mekɛsɛ by his grace menka asɔre asɛm no baabi onyame asɛm wɔ biara megye di sɛ nokware onyame asɛm megye di sɛ ɛyɛ ne kwan no nti hɔ mewɔ hɔ a ɛyɛ na me asɔre a mekɔ nnɛ sɛ wosi wɔn kɔ asɔre obiara nkɔ na asɔre a ɛyɛ presby church Christ presby ɛkɔpɔn ɛkɔapem na ɛgya mehyɛ menim bi sɛ me papa no na mpɛ sɛ adɔfo no mu na anuanom a wɔnim ho no ɛnɛ wɔte wo ho asɛm na wɔsua biribi fi mu kakra mpakyɛ wɔ ma mewɔ mma mpakyɛ wɔ ma mewɔ mma baasa mmarima baanu ɔbea baako mpakyɛ wɔmprempren wawae menwareyɛ pensioni ade wokɔ pension wie a wawo awie no sɛbi tafra kyɛ aware de ɛyɛ akwantu ketewa owurɔ wobisɛ di kanfo a aware a wɔne wɔyere mo te ho kɔ ne ban ɛyɛ akwantu ketewa magyidi a ɔmoa no sɛ baabi a madu no nokware abrabɔ na ɛsɛ ɛbɔ sese nti wobɛware wo yere na wɔne wo yere wɔ hɔ wohyɛ white shirt a wosɛ dabi yɛ black
oye no so she green shirt o say a blue saa kwantu no e do how bebre abewi ase enti by his grace bebi amedui bebi amedui adumura de medu o say Nyankopon aka chi say aye no so eduoson na chi na aka no de e yo how obre amane enti na adum ti ye wo eduosian across nti wa me ne yere na so me wo ma okay 70 years me ma na me ka no so enye se me se mu wo ma ba se nti na che me ma ne wo ma bebre me wo ma wo Sabio Morika Ghana politics kwa mo ma opposition mo ba wo party wo yes na person ka me ba wo kakra say o mindim kakra fa ho e ka politics a wo don NDC party pa wo don e bo ani wo experience of politics in the oh politics de no kware se mo nyame dim ade a what can we say democracy obi nkere mi nkebi no kwase mo nyame dim politics nkeye se ye amane obi are kanadwe se showman ne nema na dia mehu se politics democracy abema agbo mehu ye afro adia mehu ne mehu se afro amebu ahwe kristoni a osum nyame politics okan obi antim kan nje o ye kristoni a o ye politician no obi antim nke so kristoni o ye politician no ha o si won awurade a ma wa kwan ye se awurade akwan bro men kan nje o se u t-shirt o se ye blue me wo se blue na red wo I have to say it na ye nyina from no hina be si nyina so na wo se ga na info bi abomran o bere mani o ketechi ni o asofo nso nyame ni beni o ketechi obi abomran from super nobody is ready to say it they be anko ke se Ghana fo ajapade I don't know mara bre politics no metia see your response o say one of metia say o ye politics by minimum o don aman yo ko kese wo Ghana NDC a wa ne pemfu bebre hia ba now so the progress now by as NDC mu ni adibo progress party wo ho na nar wo ho gbede ma ekwa amkuma party me ma amedu no ye nkroma enti nkroma no de ma me ko kiwa na obetu nkroma ban enti me de me ye nkroma ni do from comrade Kofi Afo Peter the first in China Peter ye obi a na namongo Yesu echi ona Yesu jawa echi man enti wo de ba pe na chese awurade eje adwuma kase ama na adwuma ne de efa mo na mutu nyoma asendua na ebesua but ma so Yesu asendua 1 second what do you say 1 second na kasa na yere kasa what you say me ma de sede am Islam everybody each and everyone say si yedo ye ho a bit metumpum bebre because bo so obi won pim na some ye TV so obi say wa toka ni sugar na atoka man car go president with Toyota 4x4 go to a village go to a place papa no baby old papa baby ofi ko ni per bre bruno water ko ni bise school da achi abu ye bonsem honorable baby me ko freska ko na sape this can be ira enti me de me pese ye nyodo kese ni nya no kware di nya mesuo Dinga ubia de fro Ghana ubia de fro chairman na mesre chairman so de enye dinga awofo be se da de to ye bibia ore wo awa din chairman no ko ye oh yeah chairman no de me catch you me di mate na me wo ya better ma talk cars more than necessary ma draw ofo say ni pempen fu okura wo ni adwuma ye to talk cars mo so fo ye transport me ko di mate obi must kwesi pare late me must kwekwoku late won na pick him say me driving working na me kon me must avono ka na fu won mama kwan because me bad boy late lomote on the two meetings so for say me di me I learn it me share ko do pempen so no well Nyankopon hihye no o me bem o say afro wo be say o ye chairman
I'm so made me feel the chairman. It's the drivers union. Fushia is so percent made one chairman. I'm refusing. And she mean a mask was Yamanqua. Meaning the court tema. You fit them by. Now you will do himself about one pong. You do one pong here. No was our phone here. I'm so much. Then you pay contest election in Miss Ayoko. But you'll never a year. Oh, well, 30 years. Wow. Maybe you know, so I say, what to about every 4 years we are what to about. Yes. Every 4 years we are what to about. Now, that's to say, you could do one also afro, one year. Papa will from Pocoma for relate. Now from Pembrose Coffee in disappointing. Gina Homan, it will accept it. Make a new Muna, no more Ghana flag, or make a, I never somewhere you buy. Not will you see pictures. We are also, but the Ghana flag by. Maybe by what to about, it's one vote. Yet you are paying me, or friends are prana late. Now, a prana no. On the last person about it. Now, a flood in the way. No, it's a flood in the Ghana flag. And a prana to Abama. Now, many have voted. From that time, basically, 4 years, if you are union for no, they voted for Kofi Afo. Now, I unopposed and I said, I unopposed. Brima contest for several occasions. Nedu baby no, nipa na fed up say contest in the end. I mean, I say union in the area, but where I was sure, didn't know nipa na pro, and I said, mo president for small occasion, the moon you ma be di. Su and the bra. Also bra pay then, e do wura kwan. Enti me je say, subanga me nipa che. Atinka mo ma nipa no one so what tinka ma no because one respect you be a on so respect you nipa ni bu amede ma won na me somon then so what is awesome no man back and every time say see wa he the whole Greater Accra Regional Chairman on no for riba ha I think the riba for years be biara wo ye bia mo who were the whole Accra ko see Ashama ko see Ada whatever you will kubu of friends 64 battalion one force Akuma. Chairman, Eddie Wadaroma, MP, Equapim North, Wafro, also Person Mafishapa, in Pachon and Casa. Ukwapima Mafis in Yatias. Na, yes. Yaminka. With us, Ukwapima. Okay. With us, Ukwapima, with us. Everyone should also with us. Right. Emergency center na me obuso kano na me be South na Kwapim union on kana odi chairman na say the whole Ghana na Eastern region where did the as well as I'm a Greater Accra Regional Working Committee member. Okay. For years, me a working committee member. Once me a neck from Greater Accra rep. I will represent national. Me a member of the whole Accra 64 battalion. One reinforcement say BBSC. I say walk me no one chairman. And he senator first. Our chairman so man told me former regional chairman or chairman. I don't feel one the man. And he one na madam. And he baby am ko bia no leadership no. I say what on storm. Everybody, anybody, Michelle won't be an open master. And the whole Greater Accra regional chairman 64 for 1 hour. And she, the chairman said, a woman, maybe a Yamadu could be. And she meets you on a Juma Maya. Sir, what you cast my down for? Major cast 8, 10, 7, near the madam for me, naming your beer. Recently in the major car, when you be a major made down for. And a joke from police station, Mako. Paga from Mako. Everywhere I second with my heart in the movie. I don't need anything from you. Papa na otumadi nyina ye no. Na akwan ya achewache no. O je se na soro kronchen asasa na akwan tene. Ono ye madoi.
What you say? Me say yeah, party O, party CO. I don't give a damn. Because party bear our power, our position, our nipa. I belong to NDC. There's nothing wrong with that. Me time UP. What progress? Now after now, lose election. Progress never. Go for me. I serve them. What's my make up? NDC the same thing. MPP were power. The same people pay for whoever it is could this one year. When you have been now for. Mr. Mammy, we was see Mamu Krumia. Now, I didn't people for your mamma, and this is why, yes, sir. What's that? Quite I mean the one Obianam, because party in the Yemi who Grace, and a MBB. Because once she said, we bring a group, and see, quite of us independent, quite of us, they say, why DC Abahako. Young MP, a friend, Amadou, a friend, one of my cats, one of my children. Also, the children said, also the baby in the criminal answer. And see, Sabiota fracture, a party near the party, no, then. Miss Adebaku, a bar, you bet, who we ask any use Christo. Mrs. Osu will prepare any wounded to make more. Nay, yes, sir, near my idea. No. Even the ritual Marco. Yes. And chairman, 30 years, I was as a Wusi, and 1 year, union chairman, Niama film, Niama, Medin don't be only Peter be our colony and not Niama, and that from 30 years and that from Niama film, station. What the chairman said, and yet easy to start, you know, me. Nipa medi won ade no na wo gurus no two ways wo hwe ashareten wo hwe masakofu wo nyo won bibi asset na won ayi won ade so no wo de make small boy na be di ade no who say left and right who committee oyim fight oyim say obetu oyim say one oyim say gradually wo to boas na wo ti obi ase a no watam aba so bobo ka jimi ni ayi di aba no bobo say mi wu ani an wa na obeti wo ka sa kire npe oni aba no fa mo obi obegina ho enti saa na edin kakra saa na ya fa true obegu station o ka se gina ho iso nyina ho o ka se yes o iso on ye discipline de o ye mini o ye madam for I'll prove to you say no discipline bo sit be to mo sibe o bo say station a lot mama why won ya obi o mi close on na me punish na me de na emma discipline ba enti how do you have to be Maybe you want a motor lorry first. And that's one to lorry first. Now, one more chairman waiting down a future. I would say, what now? Oh, the question is, say, Obin to Edmasia, not a summoner bar, or Bacasa Baby. No, can Edman who I say no, a sort of was. Recently, Nancy Wagania, worry or Yaria baby and penny and women, I'm afraid. So Yari will condemn your CM tutu. Na tutu na yemfa na law no koban. Ask yourself, say, what man here? 2. Banks na yetre. Ask yourself, say, loan na kuje o bank no. Loan na kuje o bank no. What you say obefa tutu ana. Why agreement to a bank wa church? Which every week be a metu yeska se amo. What sign paper? Eda ho. Enti ne 19 boy na ba. Player no about 19. What about Obeji Park was a good Omobi? And bank for so what's the one then with him 19. So into by heading. Beyond so, a scene one considering will increase petrol. Petrol in the bar last to about $19, whatever it is. Okay, what one more from the technical, no, they break you. No shoot petrol be 4+, Erico 5. Now, who can say, me passing, I'm a drop real. Me need benefit to be a woman. Her issue alone, what a station. They all make clean one, sir. Nina, quiet scam. The bank no should be the worst car. Pressure also. Well, we be joke car. Scanner, lorry friend, I'm charging you. Yeah, you wait now. Yes, because so what car ni be a. Bon tire out on the answer. And that's out of time. Ne what to time I have bisa no bo
sɛ nna nsa na ɔtɔ ɛno nna so ɛte saa ana ɛyɛ mmeran ni wɔ hom sɛ ka mmeran ni rusuro ɔyɛ na ɔsesa no bisese ɔyɛ na ɔtɔ no nna nsa ɛte saa ana hwɛ saa asɛm ɛbɛyɛ nyinaa bisese to na wogye wɔ kwan no so wɔte so ana wɔte income tax so wɔte road worthy so wɔte insurance so mefa 19 passengers my insurance for 19 passengers wɔn yɛ fuɔ. pepi na adara moto menya wo yi a wɔyɛ dava pɛn ni pɛsɛ mbusa wɔn sɛ na na wo da sɛ na ba nkwa ba mu ti pɛsɛ mbusa wɔn asɛm kakra a wɔto petrol so ana sɛ wɔto fresh ada fo ana sɛ mutu kachin si wo yan twɛn no ba wɔyi wa motum ana sɛ bi ebe hu ara mo bu ara kata so na efi gugusi gyina beebi a mo me kai sɛ me meeting me twɛn wɔyɛ kwan o man pɛn ku fo yɛ kwan a yɛ fa be kusu kwan yɛ ko moto yɛ fɛ so yɛ kwa pema ba ebi ko be yɛ kwan yɛ ne ebe fa mainline no fɛn no so man to so wo yɛ fi mu sɛ fɛn wɔto so a yɛbɛto so na o sɛ 50% bi da akyi so sɛ yɛ nya kwan ne yɛ yie fuɔ woyi fuɔ abu anu na kɔsi beebi ɛyɛ ayɛ nti obi yɛ nsisi obi a ade ne balance ɛyɛ scale ayɛ sɛ wakɔ court scale 2 na ɛwɔ hɔ mo sɛ wɔde to so yi balance mo sɛ weight akɔ baako so weight gyina hɔ nti rɔ nobody me maame foro kaa me nua foro kaa me ba foro kaa ade na ɛsɛ esisi obi ɛyɛ business na yɛn nyinaa yɛyɛ aban bus afɔ overload nipa gyina mu obi ankyerɛ wɔn woka afɔ overload wɔbɛkyerɛ wo. mɛtɛ ɔka nti prenpren make yɛbɛ driving side wɔn na pɛsɛ mɛka baako sisi nkyɛn sɛ ɔkɛse yɛ transfer so 3 4 4 na lɔri fɛn ni gyina beebi a na gyina ankyɛ ambɛtɔ so moto so na nkyɛn so na ɔman panyin ba abɔnten kan sɛ efi ɛkɔ yi wɔn tan so 4 bi eti si a mɔre tɔ so anaasɛ ɛdi gyina waa na daakye bi bibi bana mɔre yɛn dɛ. asɛm a mi nua mɛ ba mi wia mɛ kan no sɛ ghana fo obiara wo ne ghana ni kasa ɛsi de bia wo kegu na so every day wɔn ayɛ ne saa de a 2 days pɛ ghana ni bɛ ka yi na ɔka ekura mɛ nka wo yɛ ɔtɔrɔfo yɛn nkohyia anka transport fare ho asɛm sɛ passengers ne yɛatete so no there's nobody who call this case transport fare passenger no atete so petrol wɔ increase tɔ ɛkɔdu soro no na de afɔ no bufu sɛ no sɛ wɔresisi yɛn sɛ ne yɛda so yɛ sɛ deɛ ɛne yɛbɛto yɛn lɔre fare so some of the drivers unions no bi start sɛ wɔ increase wɔ fare nipa no sɛ no ayɛ very careful a ɛde tension bɛba ɛde ɔhaw bɛba nti wɔn mu a na wɔn hyia abang no so ɔna you maybe 8 series to 10 series from 6 series to 6 series. petrol wɔto so yɛ wɔto so 2 series 5% sɛ na ohu wɔn nka wɔn asɛm ɛna bi yɛ no abang no nim complete sɛ draafo no wɔ ahokyere na abang no so no draafo wɔ terms a season biara no ɛsɛ wɔ increase first na bi yɛ no mpanyin a lead unions no mpanyin a lead unions no bebree no wɔn ntan yɛ serious ghana wokɔ asɔre de ma politics wɔ hɔ union leaders politics wɔ hɔ nti obiara te position no officers a n'ɔpɛ so play game so ɔbɛka play n'akyɛ mpɛ so dabi eyi de sɛ na ti no. asɔfo na etiefo ne yɛ awoda asɛm yɛ bɛka na mpempem yɛresua de yɛn nyɛ ɔpanyin sɛ a nneɛma a ɛkɔ so yi yɛn ti ase yɛ sɛ lɔri fɛn sɛ nti na yɛn ne di nkɔmɔ ɔkyɛ ase mu nso maa tena ase papapa ɔnam wɔ akyi a nti wuyɛ okapini na afɔ kaa ɛyɛn bɔ ɔbɛn ayɛ sɛ olùwia wò sɛ ɛnɛ yɛn agya big afro birthday wàmɛ yɛn nya nti ase yɛ wɔm ne nti a lɔri fɛn akɔdu beebi yɛ wɔ hɔ n'agya yɛn bra ɛnɛ dwumadi ankasa so nipa bi abua wo anaasɛ nipa bi asuo mu na wobɛtumi abɔ mpanyin bi a asuo mu wɔ abrabɔ mu ama wɔbɛdu beebi a wɔadi. Oh, lady can maybe she had it or a big or a part of it. Go me a catch in tea. It was any year so. After that, maybe we ask also a lot. Never be brave. May room, excuse me, may room go for car. My dream in my life say, meet my talk at them. By His grace, what for catch him to coffee. Guy no more for Jaitra. All the mom ties is a minute. Na mnchiaka 2 me use ties na baby me boss offend na be yon ti nko hene no so what's for me we abofra we enti me talk if you bleach we say mat do buy no so car ni si ho me nko shop ampa
What point again? So to years no. Benz this way out there. Benz 280S AMG. Powerful sports and the form what will be able to say yes. Wow. Now we share me union cry Madina equiping union. Me boss ketasen or mam sprinter. Se minye na me yedman fa. Me the chair union. Me the chair union. Union me boss in this other and union I west cry and mam chop money. It me appreciate I don't want I am on. I say okay. We share Madina union. Kakra ni executives everybody or Buamwa. Over station, the whole station, many welfare vice chairman. And see, Abuafuno, Okata Metro State, everybody, Obi Amene na to be yes. Paying out holiday, make us remember Ninga. Adebachi, a lot, a softful, Papa Bofe, everybody Tiase, I am a godfather. Mohano Afrem Kofi, was a Nipa police, bra, Kofi, Sao problem, bra, or you be a. Oye me paying when you are my wife because mammy we wish a dome baha. Me the miss 60th birthday what a brief pediatric or my boss in I didn't believe it. Regional minister and the opposition and the party, everybody will fear. And the Subang no bra will namuno each and everyone. Person your wife will say, Obey I'm brassing. No was showing a man. Usoro nyame umwe wa no nka nkyire me se afo ye foolish boy no bia no because bia o papa no wo no me ne yape ndo kasa ti afo pe wa kasa ti awo eja nanso ne mafo yesi so no ye nimanu nti obi ri chewade a ade ba ko aha mo ma abra bom ne se obi ye mpapa pe ani ade aha me because nipa aye mpapa nyina ra no Birimu the money to America. This me your papa the money to na don't mind. Because papa no obai obeje owi osie na nsa so sorry. Ade nyina mu no de che dipa. Nti amene hina. When you make best me go aka che say oyi me fa nche da. I'll give up. No ma continue my life. Nti nipa aboa mo akwan hu nyina so no. Yankopon na message ma awudei. On hwe won so. No shira won. No one man poison crazy no ewurade hwe no so because me shira no obono so me shira no kwampa so no wo susu se ne kura no obe yin ewurade hwe no so no nka no na me di gidi amon se nkugu di me ni bida ma tra okay eni anu rado fo comment na e ba do edo osumalo tie edo osumalo na me ka se me kan bi mu di meje bi mu di a me ni pa boni mo fan cheme kakra mo fan cheme na e ya fo o ka se odi u 60th birthday no na udi ai oh what bibia onyame ye ma ono udi siepe why mistake me mpese den ti na se me di age ameji me di sie hina me je den won chen se na ma wu a wo ba betara won ten we are obituary akwa lo tara wo so sa lo yen lo yin za by his grace men ka grace bia be ka sa fu yo grace pompempen so di medu o ja so kwa me no kuro wa bo nyumi o se wuye mame abri nyina o se masom no no man so 67 years it's not a small journey and by his grace oye mame na masom no man so kwa me no kure no kan tire wi ase amansan na sana otwe a nyame sana okan nyame nsem a wo fe guari ubo ejo bi ari na nze ne ye dase se o man sa akonye se yamba na ni meba 1 minute osofu gbogbo mpa ma mo ha o se mi nyame e ma mi gwen no nye kwa gwen no e wo grey no me policy grey o mi grey me fa yo money ade nka mu ye natural from grace almighty grace natural grey no ade amam
ɔsɔfo no kan o sɛ dwen no yame mmɛnyɛ sɛbita fɛ obi a wɔ ria dwen no wo nneɛma yɛ nkwasi ade yi wa kɛkyɛ wo nua nakɔ dabi a kɛkyɛ wo nua nakɔ nti ɔma me dwen no nyɛ saa nneɛma no bi ɛmɛ yɛ dwen a yɛn na Abraham wote ase yɛn na Abraham no wɔsɛ one day wɔyɛ nipa wɔ sacrifice ɛyɛ sɛ wo abɛyɛ marriage fellowship na woyɛ marriage fellowship a wontumi nyina wɔawurade mu yɛn na Abraham grace dwen na ɔde ama mo ɔma me yɛ dwen hwade wɔ ne din mu. Many Ejipana, who is a good reality. Now, so, and then Media Afro, or all be brave or nature, or the Sam reality. Actually, now, Pimple Amenoka say, me per se, me be standing some Airbnb. Now, Yedi and Ejimedi, Airbnb. Now, 67 years. Pimping Botayeda when you saw my Popon, Ukrapoman, and a kind of. Oh, no question. But I am a Kapman, Ghana man, and Yenina and Abrabon. I dear me here. See, you did say Christopher. You be see us so Dangaman Yanko or Ghana Hadia. No quarry. No quarry more bravo man. No quarry. Because no quarry you won't see any my but I said, Monsieur be a make catch up about Monsieur. I am no quarry. No quarry no one see. You be kum ya ho, you be sisi ya ho, wonu nu ya be nya asam. Truth, office bi a ti bi atoro, me ade to. Matna o kan nyina ase. Di ti on paibo no susu ya ase. Ghana fu yendi na quarry. Yes. Yendi na quarry. Yes. God ye kwaso dem. You be him ama mani na hu se Yesu Kristo yo sahene. O se wo hu Yesu a, wo hu ma Yesu Yesu. Wo what office wo tro. Wo sign no. Wo nya ye Kristofo. Nti yɛka nokware na Yesu the Bible no say then o say nokware me say o say nokware o preach nokware nti saa nokware no yɛn nyinaa no yɛmfa ntua na mo afro nka nokware kɛkyɛ afro yi atoro na akyirima na ɛreba no wo hu ɔbran na wo abɔ ahwɛfo yɛda wase papa ɛne mama so te sɛ yɛne wura afro babedi nkɔmɔ na mmerɛ ayɛ bɛ sɛ awɔfo a yɛgu na akyi no yɛka sɛ ebi no bɛdi nkɔmɔ a na ɔrenya kwan nkɔyɛ dɛ nkɔhwɛ wɔ mmerɛ ahu sɛ mɔtwɔ mo nsɛm bebree ampɛ sɛ mɔka kyerɛ anaasɛ na message bebree ampɛ sɛ mɔyɛ dɛ mɔka kyerɛ no ɔkyena ɔfie anaa mɛgya ɔkyena bɛkɔ baabi ɔkyerɛ me nua barima bi aka baabi nti ɔkyerɛ mɛ flash na yi ɔfrɛ Jerry sɛbida memɛda mo fie barika de sala yɛwɔ hɔ yɛka kyerɛ yɛnuanom kremɔfo se barika de sala in advance sɛ ɔkyerɛ wɔyɛ barika de sala nyame nhwɛ wɔn so na wɔn mpa yɛ wɔbɔ nyinaa no wɔma nokware sɛ yɛde nokware twitwa atena no mu a ɔman no mbɛdwo obiara wa bɛtena de biara so no sɛ Ghanafo nokware yes because makora nokware na ebɛtumi ama yɛ akɔ yes we are ready nokware because yɛtena position yɛtena baabi obiara nke se sɛbi tafra kyɛ sɛ wɔde 50 cities aba na wodi 1 city wɔ so a ɛyɛ bɔne bebree o onni 50 ni nyinaa fa 50 ni yɛ adwuma a nipa 100 bɛnya so fa so na wɔde 50 ni ma wɔn nkoa ho na wodi wie na nipa 2 million resɔfa wɔrewu wɔrebra na waka gyem sɛ dɛ a woka sɛ wode sika bi kɔ akɔtɔ kaa bi a ɛsɛ wotɔ na wokɔ akura bi ase pretu ɔtwitiri adenya wɔni hospital wɔni school dan teacher ni bi akɔ baabi a otwa nsu ase wakɔkyerɛ ade that teacher no ɛsɛ wotumi bua no na wɔn encourage no atakakra mu nyinaa na aba ayi wɔn mo kyɛ ma ɛna bi o na ahɔhoa tie ɔba maka na menka wɔn asɛm no da yɛ maka na mo asɛm akyerɛ wi ase nyinaa ademɛ
chairman tete wɔ ama ɔna obu obisa na ɛbɔ umeni eje pa wa ma musa ko nya eni anu adofo yegusu hwe Afrolife eni ho chairman big afro fi ekwapem union chairman big afro fi eni din kopa mpefu bi mesra wara wɔyɛ me union executives wohwɛ Madina controversial place one chairman when the fire wɔ wɔfrɛ no Atakakra wohwɛ ne secretary ɔna ɔtem ha yi ɔyɛ maase na waguan agyam ɛna phobia nso na ɔte trustee asɛm makaagye sɛ me regional chairman ne wɔn nyinaa wɔreba na medi kan mekasa wɔ ha no mekasa wɔ ha mehyia mo bɔ sɛ wobisa ma aboafo nipa ahwɛ me bebree wɔ wiase mebɔ wɔn nim sɛ kakra ne yɛ executives wɔn nipa a wɔka part of the people a ma survive wote ase secretary otwa bi wia no obegyina so yɛ mpiro na de ma asam na nkɔ so ne yɛ tu kofo de association phobia de mesrɛ wɔ awurade de bɛsɛ bɛka sɛ etia mu nia phobia ganufu asam ɛna big up on one person na kako jina kokwen chairman wadaroma wedding ho dance ena na ahoda uridi adofo ne anuam show Facebook sisi a wiase nyinaa rehwem sisi a uridi chairman ho dance ne watch 1 minute chairman obi a yewu odonipa asem ama BBS ne solution ye ne afi e ba na nchen ya bi a na wo bi oduma ya and the support ya no bi a nti send load na woda ye ne fi cross the planet na e ma we pa one chairman na one chairman na we nso di na woda na ma then the one who only mo pa na so ma fa obi a ọkọ kware sẹ ade no yẹ fight akẹkẹ sẹ fight sẹbi bẹkọ twene pẹti kura na ọsàn kẹkẹ sẹ bẹkọ twa ní ọkọ akọrọ fa so a ẹni sọ problem wàá bẹ twa atọrọ di a wọn ti ní wọti nti lẹfẹ sọ fọ no àwọn na ẹdi ni nti sọ ọno nam a ọsọ bẹhwẹ yẹ ní ọkọ yìí nti wọbẹhwẹ ẹ nante hɔ no na nso de bi hɔ a tutu ɔde ma na ɔso afɔ bi na abia nante ɛfo sɛ ɔno so yɛ adeɛ a mefa ɛwɔ na ɔba Madina chairman Madina ekwapem Kofodia one chairman ne trustee ni okese woni hwe kura wa beta ma echi da bi medim nye ntum ogwan photo where you ogwan wo dey out to be asking wa akwan nyinam dan ya etimi wo be kese we could wo nyina we part of it all the new executives yes adofo no ene nyina ya ye faka o Madina e ko bele ya obi a wo ti say Madina station kwa me no kase me ya ntin say for put ke mo hwe ene chairman afro bende na wakati na won le na then na won ko na chairman afro ni pe bia opini pe nyina se na dwuma o ye no ni wo se wo ye driver ni na wo ye ni union member ko na sam ko na de jo ni na obese wo wo akosi time wo how no obeti ya so in fact se ya ka se ye di no ho dance a ye di mi nka ebi se oye nipa pa obiara ni wo ne nesan a obenya no ho asem boni bi aka nipa de ye nipa den a ebi a obeye bibi a enso bi ani but me jedi say ni ye dodo nara metimi aka say about 99% de ade a atobi akoma so what do you want us to come and say na wishi answer akama ene na oda ye monitoring kwa kesi yesire nyankopon
sɛ ne nna a aka no ɔnkwasara nkorakora no na onyina ne nan so sɛnea ogyina ne nan so yi na nepa a ɛwɔ ne mu a aka no ɔnna n'adi na yɛn a yɛnam ne nan ase nso yɛnsua yɛma no awoda pa Eja, wobɛka biribi kakra aka wada ɛne ano radɔfo sɛ mmerɛ kyɛma anya ɔwo na nkɔfo bebree reba ne nkyɛn na kɛne nya a ne ɛne ne wɔ ha na ne ɛkɔ so wɔ fie a anaasɛ biribiara no na wobɛhu ɛmɛde mefrɛ no ɔbrɛmpɔn ɛfisɛ wiase ma wɔbɛɛ yi ɛnyɛ obi a wɔn atwa oguan agu ne nan so nkoa na wɔfrɛ no ɔbrɛmpɔn ne nneɛma yɛ a ɔyɛ no ɔsen ɔbrɛmpɔn ohyia mpanyinfo a ɔda nsonko ɛfisɛ biribiara no ɛsɛ na ɔpanyin no ka biribiara no a wobɛyɛ wɔ kɔpɔn a no kura pema a bigafo ni wofrɛ no anɔpo awie ɔbɛba mo nyinaa mo ni mo dedaw ɔyɛ obiara dafo ɔyɛ obiara tipɛn adebu wɔ n'abrabɔ mpapapa ɔnam sɛ na ɔnam rant mmiri yɛn gyi nkurafo yɛ tee sɛ ɔsaade adan kɔ nyɛ no baabi kɔ anase ɔnyɛ ne fi hyɛ ɛnu mu pɛɛ sɛ akɔbɛsi ne akurapɛ mmerantehene na ɔno ɔmpɛ wiase dabi ɔka ɔmpɛ wiase ahendi bebree na ɛmu asɛ kyɛn no kɔyɛ ne dɛ na akro life reka kyerɛ yɛn agya yɛn nua barima ebi mu nua ho yɛn wɔ fɔ yɛn bi nyame nhyira wo nyame nka ho ɔma wo nkwantenten ahoɔden wɔ mu nyansa ne mudie no a wokusu kita saa na bɔtɛɛ dɛ wɔ ne so sɛ wopɛ sɛ woyɛ ɛyɛ nekwaredi ndi biribiara mu no akro life nso yɛyi nyinaa bɛkɔ mpaebɔ mu efie no kɔ nekwaredi ayɛ dɛ abayɛ abrabɔ ɛnuanom ɛnɛ dwumadi ham na yɛde bɛsi me a medi dwumadi ho kyia ma ɔfrɛ m nana safo efi akɔ nkɔmmɔdi a yɛdi wopɛ sɛ woto aso hwɛ anaasɛ wopɛ sɛ wohu daa na wopɛ sɛ wotie bi ma wokɔ youtube akro live gh ɛda hɔ ɛyɛ dɛ obi biara ase na yɛgyina chairman big afro anim kasi ɔmo obi biara afihyia pa ɔde obi biara nso a ɔtwerɛ comment anaasɛ ɔwɔ say happy birthday wɔ asɛn yɛn ntoma aka ɔde obi biara nso ase yɛde nyame gya ɔmo nyinaa yɛde obi ase Amen. Well, yeah,